asam na no ɔte onyame ne onyama pagyadifo ɔman ni nyinaa enipa nyina ɔmo ɔmo yɛ hantan tia onyankopɔn ɛma ne bi ka ɔmo nyinaa yɛ den hwɛ yes we ɔba tiɛ tu bafo we yɛ agya tu bafo mo ka sɛ onyame wɔ hɔ a yɛwɔ bi a ɔmo nim yɛwɔ bi a awurade ama ne tumi yɛ ɔyɛ nyamdwuma sika no fo nim yɛwɔ ma mo nyako God ne fie akɔ fie yɛwɔ so ma mene bo nsɛm ato ne yam no made nkɔsasam deɛ me awurade bɛfam so a mɛka ne ɛyɛ adwuma tumi bie no hɔ ade wɔte asefoɔ nyankopɔn ɔsoro ne asase nyankopɔn mehene ne bɛwurade meda wase sɛ wama m'anim awu aseɛ ɔsɔfoɔ mehene ne me ma ɛnim adɔfoɔ ɛnim awu aseɛ na wasɛm a ɔne hyɛ ma no no awurade wahyɛ ne ma me naba ewura meda wase baba meda wase ɔtwɛdeɛ abɔgya kɔma meda wase ɛnema nyina asomfoɔ meda wase ɔkama borɔ ne mafoɔ meda wase ɔyɛ adeɛ yɛ awurade meda wase hyɛ wɔ nimonyam ɔsoro mu sorosoro nyankopɔn wo na wohyɛ gyina na wo na woka nso ɛbɛm w'anim obi ne hɔ na wɔkyi nso obi ne hɔ meda wase wode anwum yi maa me afei na awurade mate aseɛ woyɛ ɔsoro mu sorosoro nyankopɔn w'anim obi ne hɔ ɛna wɔkyi nso obi ne hɔ meda wase wo na wohyɛ gyina na woka nso ɛbɛm papa ɔbɛma se da bie hyɛ wɔ nimonyam sɛ ɔbɛnim angu aseɛ na awurade asɛm biara no ade soma me yɛ sesayɛ yɛ mmɔbɔba no wie yɛnka yɛba no wie awurade no na aba mu woyɛ no kɔfoɔ mehene m awurade meda wase ɔhombɔne a na ma mu atatu metimi ntwam nipa de sɛ ne bianti wogya wo hwe kan wɛtsi onyame no nso aba meme nda adeɛ afie ada adeɛ bɛkyimi ato aba meme nda wonam so saa ka biam awurade no nso na aba mu baako kora sesa ɔtwe ne apɔw da wase awurade ne o mehene ne o ɛfiri mena wofrɛ me awurade womu m'anim ase da womu m'anim ase da papa ɛnipa bɛyɛ de ɔbɛyɛ biara ne so bɛde na agu so hyɛ ma animonyam ebisɛ mede mnipadeɛ nyinaa abɔfɔde ama wo sɛ da mɛkɔgyere so awurade nkumi to twene wada roma papa bi sɛ wada roma me wura wada roma menye tumi bi ani ade sɛ wo ko a mesɛ sɛ da biara kora me na boa me na tutuma na mɔsie wo ne me nyankopɔn gu so amoa no bɛkyɛdeɛ nyɛ kɛse wɔ me so wɔsɔre a wode matoa no ebenezer miracle worship center awurade meda ba w'anim hyɛ wo nsa ɛnam de asɔre yɛhyɛ ma wotumi no gu so nyɛ kɛse wɔ asɔre wɔ ɛma memfa mepɛnya biribi ɛnipa bi ɔde na manneɛ ne ha wobɛba awurade fa wotumi so gye no na wɔbɛbɔ fɔde abɔ bɔdwuma awurade mesɛ so wɔbɔ fɔde na mo nso boa no mana brabɔ nyɛ nhyira ka wɔ mehene ne ma awurade deɛ wɔyɛ biara yɛ ɛwɔ ma setenam ɛne ma brabɔ nhyira nka wo ɔdɔbɔ Jesus Christ Nazareth ate asefo nyankopɔn ɔba ne gyina mu tumi mu na meda wo aseɛ amen